Yeremia ti 20. Na Imer ba Pashur, ɔsɔfo a ɔyɛ Awurade fie so titiri no tee sɛ Yeremia reka adiyisɛm yi no, Pashur boroo odiyifoɔ Yeremia, na ɔde no bɔɔ duam, Benyamin ponkɛse a edi soro Awurade fie mu no mu. Na adeɛ kyeeɛ no, Pashur tuu Yeremia firii dua no mu, na Yeremia ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnyɛ Pashur, aseɛ ne Ahosɛpɛ, na Awurade ato wo din, na mmom Magor-Misabib, aseɛ ne Ehu wɔ afa nyinaa. Na sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mereyɛ wo ehuyideɛ ama wo ho ne w'adɔfo nyinaa anim, na wɔatotɔ wɔn atamfo afena ano, na w'ani bɛhunu, na mede Yuda nyinaa bɛhyɛ Babel hene nsa, na watu wɔn akɔ Babel, na wɔde afena akuku wɔn. Na mɛyi kuro yi adedodoɔ ne emu mfasoɔ aboɔdenneɛ nyinaa mama, na mede Yuda ahemfo akora.